mba prapra ye na ntie bibia o hakuro yi na ma hye bebo na me ko hepa na me fa so a metimi de aba ama kuru ya koso nka na ma kese ma wi na chame we ade bi o koso Ghana ha na na mpoto hene na himfie ha na me ka sa asemi bia o me ko ka na ba bia na o twetwa mu no na ya woda National House of Chiefs na nanom ahemfo hyiamu kuo kase no kumase hyiae na ye de ye hia ne yanim se ye hyiae no eno nko a sada no a na bibibi okoso e wo manhia ahemfie ada bibi na okoso munyina ye wura sampa konya kase na nso bi ya kuku na ba wa aja ba betisha asante ne ba ko na na no ba ko ho se ba asem no ba ko wie kura na sa sampa wo ti se asante na o komanhia himfie na o ko hia otumfo a ada na do ma dini o ye de o ba ko so ansana social media ye pie di ba ye no otumfo beka sampa asen no kura no obi firi abonofo yo ka ene se bono aya ne dia na bono ya ne dia no toma ya ko nyakasie na ho kan otumfo no ne pagyae Asantehene Etienne. Yo, ni hapo. Sebo fo ni hapo. Atapambana sai hazan ukudi. Sisi na wali ebobodi. Osoro sadibonu ha. Azo ebobodi. Etienne. Sino sio ndio kwa bosswera. Asi. Osanje na bodi. Etienne. Sebo ebobodi, wo be fo. Sadibonu no de de. Yellow Cruiser, Nina, and Tafono, the Yellow Way, and Nachi, and I don't one way your way, I will get you for me. Young, Put the back, one brother, one body. Adam, to Nina, Florida, almost all the people for me, obviously. To believe, I don't know, so to be the people of Adi. Apono Otora John Otora Nina yeah so rana tabuni ni sase orono na kuma ni ye professionals ona ta kuma no e go sura sanjema na me ase orono na ekofa ayi rose ya the wine woman na na be di chiame sisi mo busino ana mo fa rose yo de no hoyi nna na ado mo chiame chiame ko bisro di kan on na number bia ma so yo so busino di kan oni na mo to ma so wa bia wo be wu a wo se na busu apo se John se mo ni mo benye ze wu a mo ma we me di ehine no ma me na si busino di kan asem we dia mama nka mama no me na na meka ni amesira titro na dia bia kwaso na abonofo no aya na mpesa ye ba ye te se ayeya se ba ye bidie be di atam kasantwide oni abrabo na mom abakwasam ne yeka abakwasam ne se nana no social media na so no tum for kasa wona himfie yo ka ye ne se edianafo nya ne be start Asantehene so oka asonafo de ka ho menya sunani
Musa okra bibi wo ho. Ba me nya so na afsam na mebeka. Nana, what are Roma? Yamubi, I am never did the same me, but do to me. Meaning Papa, some year the Alba. Paso, being grabby. I remember do to me. One share out the corn baba. And your corner, and the watch that Wabako Sam saw. And yeah, man, Quasi, Nana Kufa. Never near this. Can you know Raswa? Until not so mamma not tell you. Not in him Raswa and Nana, what a Roma? The son of you all can. As I say, actually, Gina has say, Nana, photo has say, woman of war. I catch that gun and Bia, Nibia, we are singing that. Aduana 4 yen 3 Asantehene abaka asumeja anya no kurada obiao kanina paso no kurada otumfo asetutu otoso mienu Asantefo bewura no yewura yesoro no se abakose no onima onka bi obiao na ye Aduana 4 yabakosem wo yoyokuni era no no baka na bibi ketua bi di akyere no paso enne be hu se Aduana 4 ka se ye free ye ti e free esumeja edru ba bi aba esumeja hene ono ye Aduana piesie no ye no kore nye mpesa Ghana ni bi antiase ne se eye Aduana 4 no ya ba fie be ahasa ye be wura Ghana ye di ya henie Emma yati akwamu ayati no ahemfo mako du baba tena yakonya so du no ne mu obete doma na oti akwamu akwamfo bagitum ni abaka no eno abi ne doma fo so ye de yaka aso ono na ntiase ama ye free Akoma monye so Eastern region ye free wo ye batena nsawam hene na north so no ne ye ne nsawa ya mbonu okuro no so ko so ka ba bi no mpapai mu aba he ma ba ko te so ne ba ne atapanyini akwamfo na kuma doma boy ya mono nsa nti wono ye ko bon nsawa nsawam onu ne ma na bai mapiao paso na wa yatin sawam no ni yatin say yenu ya panyini no aye jana kwam no ona ne dom aba na nipa ye yanko ko aye yanko nti ni ye dɔwo man yanko nsa ya mane nti ye tu atene nti say yenu ya no ba sa de ya bada ye betu atene akoye ni eni yakotena ye obo na se ne sa ya kwaduru ya na ba hwebe na hade bo be boy sa de gba ye ni mbran kansa wa mo ya tena wa ma paso mafia na ya ntuna wa nchare a ya batena asumeja ana zuonja na nyanka ye kakra kura nti wunkun sai nsema be kan ye bon sama mafia paso na wa ye free asumeja no ya kwatena suntra so ye free suntra so ya kwatena tentebepo ye free tentebepo ya kwatena boma wedie so boma ye free boma ya ko abisim dadam ye free abisim dadam ya ko kumisa jaman ye free jaman ya ko ya na bono nyene mboa ya kwatena ho nti hiribo adanti ni baka say ya Dormaahene ye hene a odidi hen sintra so na kwanu nso wen komo mapia o ne say ne kase a na oye ya ba mam wa ma nsam yentia yewura abianafo ba bia ye free yam person ko be ka bi ni ya ba yi akire no yewura oti Asantefo akonya kase so be brand say ni otumfo say tutu otoso mienu ono nkyere se otumfo se tutu a odika na ama na mebisa
yewura na oti kumase ne say o say tutu a odi kan no hene ne bade ne free obedi hene kumase hene bade ne free mane kodi hene wo kumase paso anya kwamfo ne de ne baaye na de nipa ha ahasa ne di na chi ne ba obedi ba hene eno chasa akwam oni kumase ɔno kyɛ sɛ akwam no no baabi na wo nia wonim history a akwam ane yɛka ho yɛdi Ghana so 1 year yɛne dansifoɔ yɛkogye Osu Castle a bɛsi sɛ nnɛ ne nsafoɔ awɔ he ɔwɔ akwam yɛnnuanom ɛwɔ hɔ a bɛdida wo pɔnkye a na ɛwɔ so na ɔyɛ dɛ ne wo yɛnnua akwam yɛfiri ne hɔ ne yɛtu atene yɛba ɔyɛ dɛ nnɛ dɛ aduanafoɔ yɛfiri Esumagya ye ka kire ye wura otumfo se tutu autoso mienu Asantehene Esumagya ye ne ye free ho ye mpai ho kakra kae no eno na akoya Esumagya apiao na Esumagya no ono kura no wo ya konya kase no ye de ne do ma akoya akonya ketwa mpasam place on record without any contradiction say aduanafo Doma yakonyan oba mfie ahasa ansa na hede Asantefo de oba nti sankabi kura paja bi soa nya ye bono nka be paja na da no ne paja sa de ne den sro no onja aka anja aka na di kana kan dada aka pem na ka pem ba ko na ba dia no and yes, I can't afford. I did one me. Yes, I be your Asantefo. Panaman Pabasem. And no dear, I'm calling. Some me, I don't bedroom to some you. Meanwhile, dear. No more. So what can I back for some? Count dear. Uba come dear and no cry. Better. Mentas yet. Pasagana for a musa. Yura. Asam na oka he oti Asantefo akonya kase no enya no kra da so no paja ba mafo bo mapia paso o samboni so na wakonya so oya da na one do ma hia ade asan ho sana mama ba kan wakonya aso a nkoya da ne ye me wo hia uti okay, Nano, come here. Odru baby, ya can be baka. Dambu fu sama kabino. Una kukuru de bai. So. Banko kasa do ma kusi. Bankasa do ma kusi ye twanity ye ku no asem we die yankwa history books no yankwa ke do ma kusi bi o ba bi do ma kusi bi ani ho da bi atakra mani ampom atapanyini atakuma ya bo akode afari kokko tuma sia ben Chama sikafo pompanyini ponkuma ebo asiama ansu gi abo pampra kofiasu bonten kwata boa na o mewura do ma ha nya pompanyini nya ponkuma konya otoso mienza nana ya bo afari no sagefo ofia de yo ajimambadu a odikane ye no to so mienu ni mapia na ya Canada de o sapio ya bo akode ye na to so mienu ya ti free akwamu ho no to so mienu not to your work, what dear. That is a big so. Satam addition be young Pajay. Never on Nene Aya Cusino.
Kusinya nyine ye regent. Ono ne di yanim. Ni ma mi ensa tentententemi. Abahye yasi. Na nka beku no na nye 3-1 ya ye kan yi. Na mama kadada se banku no to. Na wada roma wo me nhwa de. So ya hine. Ntinka bibika se ye o ye de ba yi. Nka ye bagu nanim asese onye nyine. Nko okofa mi nsa na chire bebe yi chifa no so. Nka ye ngu nsa. Na na busiafo be ni kurom na. Be ni Dormaahene ni. Na wana ba ma ni busuani atena konya kase so. Na oba ma ba he. Ba de ba bre na se. Wo busuani na oba atu. Dabi. Ya ka sa asem we ya. Wa Ghana for. Ni entia da bia nya adwuma nwia ansa na maka sa asem we no. Asechire ni asechire ne se na Ghana ye wo 2023 na kufu ado Ghana. Ni amanfo ba hwehwe no. Anya ne obi babi a Asantehene wura no. Ma me so mboso no. Anya ne ba hwehwe. Ye wo nipa ne binimu abagidi se me ne me kofa ba. Emra me shaase no. Manka sa otumfo se tutu atoso mienu Asantehene opaja na no a da bia obaka abonofo obaka tachiman oka doma na ka drobo na no oka abonofo nyina na oka doma apero oduru ba bi kro oka kokosi se eme nana ye basre otumfo ote Asantefo akonya kase I am here some can say Otumfo opokuware otoso mienu. Paso said on the bonofo chichi kakle ni ho. Nkasa ne kasa me yen no preka ni. Na mom ne dia ne o ya doso dodo. O ya doso. Paso. O ya doso. Na on fire sa bonofo. Ye hufo da. Pika. Ni obaka yen no kra ni abede. Ya ba man muaye no mfa no se otene ho na sabio se na prime minister no yo ani o oka ye nka ya baka papiao paso kaniya wane to na bakwasam ba sesa no obati ase obati ase nti aduanafo ye yina no Yem free Asantehene so. Aduanafo ya konwa ne ba mfie asa. Ansa na ne de oba. Ya hia no. Nso oduru ba bia betim ka se. Ye na ya da. Ya de to form no. Ba ya abahene. Ba ma hene ya sa na ba ka. Babwa. Asantehene. Babwa. Se be mu aba no anka me nkyerem bio. Papia kan nyina. Onya kwa manyene mpasa Ghana fo nti ase ese obri yeboa nana obri yeboa oti Asantehene oba konya so obi aka se o se tutu ne oba paja Asante ababoa wo dia kura Ghana fo na tweba twena ko njumbi so kwame mpadu unim na njo no Hene ba ne no obo ni dini se oye ahinkane hene ba ne no obri abo dia ndi kwa mambadu nso be ni history mapiao history ne ba sisa na kwa ma na me kirem no obri abo a ne wo fase ne o se tutu odikane obri abo a ni nua ba fra ne manu owo okọ akrapem tutu bosom tutu na oboa no ba ye ntiri ba fra no se tutu ye tiela na mra ya ne ba shi aye no kama asenwe mi nka paso ya ne ba shi aye no ba nya Asante a oya de ne obri abu atoye no nyo kwa ne toye we have here can tell o de kan oya de no so toye oya de ne ya nwwa pebo so hene kase o de no mapiao paso Oni ni
Comfort Yamwa. Yeah. If for the Begun. Yeah. Never perform. Yeah. Any Bionian. I said to you, Autosumi. Asantehene, Otumbo. Yeah. Yura. Na yɛnyina yɛka history anya atɛmdibia bi ɔkyerɛ nsɛm. Yeah. Yɛwura adeɛ bi ɔkɔ so. Yeah. Ɛno na nhwɛ n'anim na mɛka kyerɛ na wayɛ biara. Yeah. Aya na de hyɛ no. Mɛka ma bakɔsɛm, ɔno nso ɔka na bakɔsɛm. Yeah. Ne bɛ didi matam. Mpɛsɛm bi sa. Asantehene wura. Yeah. Tumfoɔ sɛ tutu atɔtumi. Yeah. Ɔfoɔ so sɛ bɛ ni matam. Yeah. Ɔfoɔ so sɛ bɛ di atɛm a. Adanti na ɔntumi nka bibi nkyerɛ. Yeah. Abrofoɔ me nka nkyerɛ ho dada. Dormaahene me nto ho fo. Yeah. Sɛ me di bi atɛm. Sɛ wodi bi atɛm a wasɛm kora a wɔka no nipa ɔkyerɛ bɛntie. Nti asɛm na yɛka no yɛn nyinaa yɛabakɔsɛ no yɛdɛ yɛkyerɛkyerɛ. Na de hyɛ no sɛ ɔna ɔmpɛ sɛ atɛmdidie a ɔnkasa nkyerɛ me. Nyɛ nipa baako ne tim di atɛm. Menka nkyerɛ biara sɛ ma ɔnyɛ dɛ ɔnyɛ bi da. Ọba asase yẹsu yẹ wọ́n yẹ asase. Nanu nana ọ̀nà ní ndébẹ̀ wíì ma sẹ́mu. Nanu bí ní social media. Bẹ́ẹ̀ ma akọ́ kásẹ̀ ne kura Asantehene ní dini Asantehene na kura nwọ asẹ́mu wọ̀. Abu anya sanin kan. Yeah. Abaya mi interview no Dormaahene. Yeah. Predasi. Yeah. Nyanka ane say oko Chieftaincy amamrema Chieftaincy Act. Yeah. Section 58 and thereof. Yeah. Ekira ahemfo ahodo a ewo Ghana. Yeah. Paramount chiefs. Omahene ene Asantehene. Yeah. Divisional chiefs. Yeah. Sub-divisional chiefs. Yeah. Adikrofo ene Ahemfo National House of Chiefs. Aji atum. Yeah. Na no make say. Oya den no tumfo dini. Okose ho no. Ade a bi chene. Na bi da. Na mom no nsasa nka ni dini ye da okose ho. Yeah. Ade ntino okose ho. Yeah. Ye pa say ono na ba kwamfo na oche oya den onkom. Yeah. Ahemfo da tetuo. Yeah. Daniel Sikaja kopi oba ba besi na no so no. Yeah. Me on no ba ba pani. Yeah. No we open. Yeah. Na Amahene fo be be hye wase mo. Yeah. Paso. Enu ti na udi ne kwacho. Yeah. Ni America no say enye ohene ono nkwa no ye hina Amahene ye de be hye na se. Yeah. Wo Ghana ha. Kane nyina. O ma min kire mu. Yeah. Ya bonwura. Amahene hye na se. Yeah. Me am papa. Na yiri mampuru si ana mampuru kingdom ono no da no Amahene yede bɛhyɛ enye ono nko a me papa ohenkase ya na Amahene yede bɛhyɛ nase ha so na no ada da manche Amahene bi ba yede ba bɛhyɛ nase Nanu ada na sa de no ayede akoso. Yeah. Na se be de bidini kokoshe nwoma ma. Yeah. Sa Amahene hye na se ya. Yeah. Ahemfo nan ya mboy. Ada ne beso be di ni be yede. Ban fan koshe wo. Na piao. Sa ban fan hye wo de na na eche se. Roni be ka se eye discriminatory. Yeah. O di bi wa fa bi aja bi. Yeah. Na no no me agbadu. Sa de na nkam. Yeah. Sa odi bidi ni ba se ho de ya. Yeah. Sa nipa na ya mbo ye nyina. E so odi bedi ni ye de. Ko so. Mafia. Sa no ye yifi ho. Ase mi nyina. Oya bama. Paso, kane nyina. Nana achame. Yeah. O tia manwura. Yeah. Na Ghana fo enti se. Menya hene ya. Yeah. Sabi nya basbasa. Yeah. Menya hene ya. Sabi ndi di atem ana nso bi su sa onya de oni di atem onya bi da abrabo na mom abakwasam nko ande ma kirem apia se oya na nko yi akada ma ba baka na mom ya kirem a nya atem na
On say my kwa kana no. Nka bi mboa. Second bia ni Ghana. King bia ni Ghana mboa. Mapia. Uni ora king. Shira di kudie nti oya mboa. Na Ghana for ade abentie ni yesek. Sabaka se king wo probiswa. Ono nko ne tesa Ghana. Oya hene ba ko pe. Binka hu bi o. Mbajo Princess. Hene bi wo. London. Hene bi wo. Omi anko Morocco. Hene bi wo. Mbajo Swaziland. Hene bi wo bi. Ntike no he. Na me de mesre. Mesre. Ajibambadu antosu mi. Minim trodi. Me de ade aye nokre no no begina ho. Me nkase sabio. Mo te se Enji Gabriel no. Na mo ade a papa de ma yetimi kana asase so. E nokre de. Mapia. Mapia. Achamen. Man ntu yewura Ghana for. Nyentrim poda biara da. Sama mako. Na mum da biara no. Onchare sampa asem. We dia biara nko no social media so. Dormaahene ne start ya ho behu. Nsam na complain ye. Ntie mienu ni. Na no ada otumfo asana kabio. Na ada nti no ka me da menka. Ada o eni pacha. O eni pacha. School ya ya wabodini minibi. Obia minibi. Mention it. Obia nyo. Enti adi America ni nyina ne say. Ko bia prapa ye nuanu Asantehene tie sa de we. Otumfo se tutu autoso mienu. Me ndi akonyo mi hu na da. Na etoso mienu. Nne mienu nyina. Ne ya ahema ma. Ansa na ya bedi akonya. Samba jo hu. Mra bebe dia konya. Ambiso ngu be ma be kasa. Ngu papa we onu ne betuna dia. Na biao. Ambiso empana sem. Bambom. Mempana sem so mesesa na ba kwasem. Ba kwasem nsro no. Onfa nsanka. Omma na nanoma ba wa Asante. Bemfa no hye danim. Ne bem enchira ne se opoku ware autoso otumfo opoku ware. Not Asantehene konya kase yeso. Say no kana se. Sanya say no kana sam de. No sisa. Ghana for bentima no. Na mo ma for ndema no si. Anya issue ne Ghana for baba pretty. Na mo ade ababa pretty ni say. Yo am na for ebere. Ya ba pra ba do. Ebere. Ya ba sisa. Na asasina ya na nanu ndi jahe no ya de yere ya tona ya de baya bibi papa ya da ama mpaso aya Mapia. Awesome. Jame na wa mana photo na ma senti so ma dia Mapia.